Okay. Tribute by grandchildren to the late Augustine Kojo Eji. For whether we live unto the Lord, and whether we die unto the Lord. Whether we live therefore or die, we are the Lord's. Romans 14 verse 8. Today, we are very sad as your grandchildren to buy to your welfare, even though we didn't look as strong as you used to. In our hearts, we always pray to God to grant you long life as you enjoy the fruit of your labor. But little did we know you will live soon. Oh, Papa, we will miss you so much. The emptiness you left in our life, it's so deep. You left without saying goodbye. For this reason, we will so observe that we shall see you again. Grandpa, you were a wonderful living experience to us, your grandchildren. You were a father, a mentor, a counselor, and a friend. We can never forget the memories we made, and as funny as it sounds, there were no sad ones with you, except the times you were fighting for us. Papa, we know you are in a better place now. So watch over us, protect us, and guide us like a guardian angel, just as you did when you were here. We thank you for teaching us to be neat, kind, and respectful. Rest in perfect peace till we meet again. Your grandchildren say goodbye and a safe journey to where you are. Eti banana no and maybe adu ya betu asali afa ni obeken kan e de ama emano Valentina Nana Ajewa Afia mother ana Afia Scwazenager and abegina emano anemu na wode wadansidie ene wakwenja sem ebema one papa. It was around 5:30 a.m. on Monday morning, 17 January 2022, when the darkest hour of the darkest night fell on us as children. Our adored and cherished father, who we saw as the strongest, was gasping for the next breath on his sick bed. The sound of his struggling breathing gradually faded. We still do not have proper emotional and physical expressions to reflect that moment as children. Indeed, it is painful. With the passage of time, we, as your children, cannot forget you. The sound of his voice in our ears still echoes. His laughter in our minds, eyes cannot imagine, and the look he sometimes exhibits when we go wrong is still refreshing. A caring father,
sensitive to our needs, helped in pursuing our desires, very tough with his counseling all the time, and shaped the formative stages of our life. As tough and difficult as he was sometimes, he was an affectionate father who still remained the beacon of light for us, guiding us through the difficult passages of life. Dada was a father of fine taste, great love for sports and music, a free-spirited person with a great sense of humor he was. Throughout his life, he stood firm for the worthy cause and didn't bow down for the pressures of life. This character is what made him very, very unique. Words cannot heal the pain of losing him. His good memories still hold deep in our hearts. As Helen Keller said, what we have once enjoyed, we can never lose. All that we love deeply becomes a part of us. Your time seemed all too brief, which left us bewildered and in grief. Dada, we take comfort in your memories, for they will be part of us. Dada, I feel. Dada, Dada, the house is so empty without you. By the way, Chelsea, your team is for sale, thanks to Putin. And I can imagine how upset you are at your weak team. Yes, I said it, YJ. Come and beat me. Dada, nyame show so mame. Dada, rest well. Ejapa, demi fedie. We your children, we love you dearly. Dada, the Valentina Nana Echewa Afia Scwazenager Ebechina Emano Anemo anyone papa ho adasidie anyone kwenda semwa etwato emae no ebenfo a ebechire mu edema mampani abediachi His Excellency Dr. Alhaji Mahamadu Bawumia. I was about to say, the man told me say, "One of my father, what am I say? So someone do a drum, abebo odomo, mabache and fefedie." Charlie. Abra, You pay the the no ato esibi. Baby, I dream better sa area friend, Reverend Francis Oti. Na wabeda ya sofu peni eti abayna. Yari nyame asem no ato aso to bebe. Amen. Sema abato ampa. Abato ampa. Ejudi. Abato Chelsea. Otis. Sema abato. Otis. Amen. Abusuafo ne adofo mamfa maso fam. Dwumadie na ye di ni nyina ehia na ba bia ye duru ehia pa. Ehia pa. Last year, we introduce the way we pennies, teaching A brute back of it. Sema to Chelsea and one. Put my Ghana press in water. Hallelujah. Ubia modern say ubiti asama. No question and then come a yewo chama Wontumi ekuru na makwa ye ba konso wo mampon amen then so yewe ehia me pa eja oge eye no hia pa enti ena maba na nam se ehia me enti me twanya kosi se ye ba wi aye no amen menim se sa na ehia wo se won so yewe ehia tinya botana twan kosi se Yebewie eyi ewufu somono amen. Me be yi yansofo panyini achire. Yansofo panyini eye yansofo a Oda Harvest
Baptist Church. Our attorneys. Onone yen sofo penny. Harvest Baptist Church. A Cambodia, a Ghana Baptist Convention. Nyame shira yen sofo penny. Enti nyame amama oyere baako. Ena wademono enanan na enanensa obaba ewiye brei nyame de yen sofo penny eye adwuma pa na mesre enidie mu hwe samse yemfa enidie ma de enidie so abusia penny ne nsa da mensa yem bra me introduce yen sofo abonidin me pese yen nyina ye besore ejira ye naso wa bra me bo yen sofo penny din ene die so yen sore nyina ye naso na yantu yen sanfra nyame akoa onyame sofo penny Reverend Maswa bi boaf wa bra obe bon sem kase pa Everybody, and we are an idiom on Tracy, am I? And I yes, I'm going to do that. At the Kudia, because you that yes. We say, when a number now do to use, I'm not going to die. Sorry. What you did, you move up to say to an amount. Ishaka ni dida kisayoda pomsam kasia pa mama onyanko sia danas ishaka ni dida yada onyamia senna senna fata awande ya bompa ya asenyedi yeksu ishaka udi yedame yada wase so abie banke siese ama wakwa ya ona wodeni pasa asiso ya wanga sakasa na manifisha adio wachini san abadi enafo ya wodo tomo ya papa aja okay ishaka mutida na waso pampo ishaka ndida saniti jaju madianu abani na ashausa pai ko se kunyamidi hire ya de wasida duani die esene fata ya de bema kasi emme na atonda pia ana so obi free mo atonda ko pego wa de kama na se ya fikwa niani ni mabroni dino abushe ni atonu mu abakose atonda bi so abere abe ko bakese niani ni bale picture apostle edure bia block wo binaja bale picture wo busu sabia wa Nkrumah di ohi ishanga ni dida amen na ba ye maimudia oh ishanga ni dida amen asante rejin kare baada rejin muse process mo bia na ya na helans no ya na yedo tuso ebi helans ya na yeda huni been such as gone soon celebration of life what a shock and now will be that passing away of loving ones in the approaching funeral. Naba kwame kaiye abiti mwa dansi ye pe. One I read in transition bring to life beyond the grave. Agwa kisuya ye no. The dear monsieur me wo yare ba mo de was when a close relative or a friend dies. We sorrow as Mary and Martha did for their
Amen. Kwame kai and say abusiani papa mame enua adamfo bua ya nani bani so adenti no os eswa abusiafo ni so titire ne nyina ne se die wawo no departed person no bu ye ko jane kwa if is the die os ne se o mu di bi o ye da bi a woni bi idini anendipa ne so idini aka John chapter 11 verse 17 when you was saying just 25 minutes maybe was it John chapter 11 verse 17 to 27 aseme no ama Yesu etru ho no obehunu se wadi edanemu enanan eda enso na Batania ben Jerusalem beye kwansini lie no Yudafo no mu pi aba Martha ene Maria nchense oribejam won nua no enti ena Martha te se Yesu riba no okohia no na Maria de otena efie ena Martha si Yesu se Awurade se wo ha anka me nua no emu na sese mpo menim se biara a wobisa Onyankopɔn no Onyankopɔn edebe ma wo Yesu se no se wo nua barima no besori bio Martha se no se menim se owusori mu da edi akiri no obesori verse number 25 Yesu se no se mene owusori ne enkwa de ochimi die no se wo mpo a obenya enkwa na obiara a oti ase na wajimi die no eringu da wuti yedi ana verse number 27 ose no se ane Awurade me jimi di se woni Kristo no Onyankopɔn ba a oriba ewiase no amen amen ejanga di da amen baby adinka ya hunkomo yale nudi when we made the departed so much that our heart break and we weep as Jesus wept at the passing of his life. And yet, Adiaba, Waya, Neya, and soon the Pekia walk up to my two. Send the papa, so when you say, Soya Brantia, Soya Baba, Soya Mamma, Soya Papa. Mary and Martha. Mary and Martha. Omonso. No, madam, papa, and if you know Mujini Dipa, and a year for kissed. The Bible says, yes, you're ready, yes, for Christo boy. Now, I'll go through Fiona, Martha, near me, and Mupanamani. As a year, and this year, Ubetufia, Abusia for the Amania Bow. Nabusia for the Amania Bow, Yano. And I used to get on so Abusia said to be grandpa. Now, Ubetufia, now, would you charge your papa, the Majamba, the Majamania, now, super. And the Kodiatia was super, they said, and be grandma Marby. Now, so what for it? And Pia also said, Sandy Bakun will tumble pa, who will be. And dear Kobasa, now, so. Sana sina Yesu kisu kuturu wano, and I'm set to Timonwa, Lazarus in the Wona, Yamuni Piamus, Yes, Kusui. Sadia Yamsu, Yana, Aja, Okewuya, Yakada, Yamsu, Nibai, Konoa, Banosu, and Yamokoba no Musu, yes, I know Manina, as well, we used to know. There's a Pia, Namunatano,
Nesebia, Musia, near Cadia continue so. I talk about Bamine. Now, my son was never one you. Amen. Yeah, and anyway, I'm going to bet my Sabbath. Yɛntia yɛnnuaba ne nsu yɛnnuaba ne onuamu nyinaa nsu bebrebe nyinaa sɛ baba yi agya ɔka wɔda hɔ yi wɔda hɔ yi esu a wɔɔso sɛ ne papa no wɔnhyia ne baabi a ebi sɛdeɛ no wɔɔso wɔsi yet it was at this sorrow moment saa berɛ nyɛ berɛ a ɛyɛ awerɛho kɛseɛ. Sabe ya bra ya wudi piam ya na to na kawi obi a ko sheli ba bia dia pasa e ya wira ho kase pa Jesus sam na yo sina wa oti ase so e ya sam kase ma sadia to aja oga ani na gosie e be blu bra be so na so sa enti wase ba bia ya kwa ya timi ko twene e ya se ayase ni yase atwene unnua bi tampam baba bi tampam wadofo bi tampam saa bra na baba bi adeda no ba bia yesu e hona saa so gire na de se adia ba de yesu na dabi mesu atomia mesu sani abelo na mesro ya dia adia ba bua eyese me ba tam ma observe no manyina wa batam masejina efidia wawa asoja fo a baba ban kebadu rentadia badia ebibia ina ahye utu taka ketiase ebiase yane da furu na so wodi da furu ase enoma ina makapta de nyina amen ade kodia me capture de nyina ase ya tetiase ni information ko ya nlese papa no da hodo hallelujah ya nyine ya na mi na bi se dabi ya usia makosa na mom enoma ya nyaba afia ne na busia ba ye no one ne ye di kopie oh Jesus amen shiro one ne ye di ko obi atwa obi abido obi ade ko obi an se ei na me bra mi twa die na me bra mi se mi kuta mi fo mi twa bie dabi ne usia ba be dai me ya se makosa yi me ya se ba ya fe ba ya shesi ana mi boy ne fa na me wo ba bi ba na se na be sa to me na ja ogadi ato ne ye okowoto ne maso de hallelujah amen na wo de Jesus Amiano because yet it was this soulful moment Jesus made the lawful statement on life after death. Verse 25. John 11:25. Was the one on a years with Kisto, Muta, assembly for the life. Verse 25. verse no was Jesus say no say Na Jesus say many o sorry ne nkwa many are a to my dear we are did you need Jesus to hallelujah. amen Dada me yena chese ye wo nyame papa ko every yesu kisu amen one na chane de to me na ma se me ni wo wo so de ewura konfa na chi no na na bia ni mo amam pani ni mo hallelujah amen amam pani bia we de to me si amano ye de san me de ni munya nyina me eti yesu so si ni ka aka ni pense bia na ma sha se o me yesu oh Jesus onya komo ti asefo ba amen me wa wo so de ewura no say o see no say many o sorry ne nkwa me wa wo so de ne pa ye o jimi die no e de o jeme dia se wo mpo a o mpa obinya nkwa onya kwa amen onsem pa ma ngati nsem na de o jeme dia se wa wo mpa obinya kwa wa se me wa wo so de ewura me wa ana me sa ne pa ya wa se bible se na wanyame po nipa wadi afam na tie ne po nipa ane nipa no ne nipa le wi aye ne nipa le da ho na ho na bible se nipa na won da won na ho ne nipa kan ho nipa yake ne tie no nyame momenta ego me ku nipa ne nipa be yo kratias amen yes ku se me ne pawura no a me adanse amen me ne pawura no a
Amen. Entina, what in branches in the mass and bury him. What in branches and be numb. There's a record for woman. What do you say you can say? Abasia now, you hope. Abasia now to any creative enough. Whom the baby are. And now, no baby quotation at Shirley. And now, Eddie Papa. I don't see. Bedman. What's it? They can kind of program much for the command to Sarika Safono. I decay 18 years more. As we see the copy more, the due rotation. Any day more in a solidity of yourself. If you say, everybody know every say, everybody know and the Osebo, everybody know Casan do Osebo. Above 4 penny, any young couple to Trubent, any young couple to Trubent, every silver sunny, from a son, the Christo move for back, young walking so move, or sorry, can I? Walking so in Bassoricani, and son, and precious and wait to walk, and precious and the home man Lumianu, or be our walking so no, say yes, Kusaban Maya Tosumianua, Sa penny background, or the car sorry. And shall get it. Amen. I didn't tell you say. O say answer na wo aba faye ayetete ase ye tiase na yaka ye mu nyina mununkum mu ye kwahia awurade ehwiem na sana ye ne awurade ebetena da edimotwe no enti momfa nsem yi nkyekere ye mfa nsem mu nkyekere ye wire amen ya mfa nsem wire nkyekere ye wire se emre bi so wo Kristo mu a ubedika sorry na awurade ye so yati ase no awurade so ba betwa ye ishaka de dida amen awurade ba betwa be faye enna kushi enti ye pansem no ase ye onyankopon ba Yesu Kristo e kwa akotena da e hodi wo ni su amane bia ni ho enti wa se me kanfo ma se so nya nwura awurade no fa homa awurade amen so when you Yesu Kristo no ene de ya aja oke aduma ayaja oke adu asa yiyase fa homa no sutase ya mo pai amen eshani ani mo nyam kan din ya hine ni enyankopon ne adopa ye da was amen da was mo futu sam nkuraje sam kakra wonam baso dia dum ye isa gwade agu apaso go asase baso ebe so ababa amen ene dia ye hunu dia ijanka udina amen fa dusu na so amen fasa bakasia ekoma sofo pani baby adumesne abusiafo nyina se mumma muso kakra na yemfa abusiani nyina nu adeshimojene baby abusiani bia wo bia baby abusiani wo bia wo ye banana srewada ma musu baby a woti bia ya from etikati ya bon pai ama abusia onje chira na nyame nse nti a wafa aja wo Zawoshe Moses nyame frɛ no wɔde Israel for no Bible si odu baabi na frɛ Moses kɔ nsɛm kyerɛ sɛ Moses Israel for sɛ asa yakakwa mu na nyame yi Moses sonfo Joshua sɛ na ɔmo kɔdu baabi a afasuo bi a ntin a yɛbɛ nyam ne bɛbubu afasuo Yemesre brade ama ebusua yi nsa sɛ agya wɔgɛ enni hɔ deɛ nanka agya wɔgɛ etumi yɔ na baabi a wɔaduro nyame hu sɛ wɔntumi ntoa so no awurade pɛgya wɔ bi wɔ abusua no mu na ɔmfa no mmoro so nipa mpayɛ ɛde abusua ne Yesu Kristo mu gya sɛ yɛ awurade sɛ ɔnkae wɔ brɛpa ne brɛbɔ ne mu one family to akoma so and trouble so or no nyame no on some kra so amen se obi nim
Kristo awa busia mu na wakaachia sra urade sa ebre yi mu onkae amen onkae amen onkae amen urade ma agensa kyerɛ ne agensa sayɛ enta busia no so amen sra urade sa enfonso ketenkete binti ɛgya wɔgɛ ntumi ntena Abraham kokoma ebre me sra urade sa ɔma na bɔfo a wɔwɔ awerɛkyekyerɛ na ɔwɔ akoma pa ɛmɛ fa yan agya ɔga ɛnkɔto Abraham kokomo na mekyerɛ sɛ ɔmfa ne kra nsie yie awurade yɛre wase sɛ wohwɛ abusua yi sɛ wobi yare wɔ abusua yi mu a yɛmfiri ankɔ na wasane yareɛ wɔ Yesu Kristo din mu ne abɔ mpaeɛ amen amen yɛra se table bi ɛwɔ hɔ nom a yɛde ade tuntum na asɛ so sɛ bi a wowɔ nsuapodeɛ bi yɛ apɛ sɛ wode ma abusua no asa na wafiri ano sɛ mobile money nso ɛna apɛ sɛ ɔtua nso a wobɛtumi atua mobile money no ɛhɔ nom wabɛnya alert ama wo sampa wacontribute ɛde ama ɛti baabi aduru sabe mpakyɛw boaboa ho na yɛnye yɛfrɛ bɔdɛ yɛfa nso nkra medani akasamu no ɛde ama Ashanti Regional Vice Chairman Edema, the ruling New Patriotic Party. Openi Nana Sechi. Owensembia, the chairman. Bernard and Chibuesiakum. Openi Fred Owari. Any penfue can we see Mampeni Abedeche, Dr. Alhaji Mama Baumia and Nemwano Peno. Or Kache Epusia. Chairman. With us. Afia, Anaruma, when they was to my family, Kakra. Eyewa, Unia, Ubibia, Chelsea Rat, say a try, Upio, Yato. Umaba Unia, Bernard, and Chibuesiakum. Wontumi group of companies. Was it? Oni sɛdeɛ ɔne wɔ teɛ na ɛdeɛ ɔbɛwu Yesu no ɔma wɔ so esi ɛwɔ telephone so kasa na osi no yɛbubu nanaa no ɛnɛ ɛne da yɛgya osi akora kwan kora na ɛno kyerɛ sɛ vice president ɛma yɛbɛsi ne so nti no ɔbaa ɔmmɔ nsa wasi Afia Obosa CDC no pole 40 million and then number 40 can you say 4,000 Ghana 80 one kasa win baby abudi komono onim say ye enti sia no base na de wa kire bia so no mo sa fa to aso ye be enti no ya da na se Afia wa kasa special wa so femi bio woni no obia kasa wa kwekofa da woni ne tem asri sami koma ni ye nyina no ene ne tefata se ko no akasa eba ha na woni se o man pani tu kwan obedru ahomachi enya dia obetime ja o se wo ba e wo se omudi efie komoni akwaso sem enuti anopaya no o se wan tu obia kwa se Mr. Fred Owari the chief of staff na Mr. Fred Owari so bia pebuida mo ho asemotia ono ani kofa bai ono asu na ye CEO enti onye ni paketoa Mr. Owari baya na vice president na no disem ni se Afia se ene ye ja Mr. Boakye ekwanya ontimi ma wo fa kan nyina no wo ma wo fa so yeah odija okwani ese kanisi kanu 50 million and then 5,000
ɔsi wɔn sa atwɛn wɔn kran na woba so a wɔnim sɛ yie deɛ ɛkɔba ne sɛ yɛ a na nsɛm bebree wɔ akyire enti wɔn sa atwɛn na nyame yɛ wadom na ɛdɔ de ebu kawie a ne ɛbɛsi biara no ukuada bra jubilee na ma nhyehyɛ biara no wɔne ne ntrase na munni yɛbɛgye enti no yɛda n'ase enti mo pere abusua yɛwie so no na yɛde akwansere bɛtoa so firi sɛ yɛni bi wɔ hɔ yɛkɔ chief justice to ase ɔno so ne nua panin so atwa n'ani ahwɛ dan enti na abusua akwanya wɔ hɔ a ɛne ɛbɛsrɛ na yɛ anante kakra yɛda mo ase nyame nhyira mo nyinaa nyame nhyira wɔ so chairman baabi adu brother Sammy mepatwɔ ma wɔn no yɛbɛma afuri nso na yɛde akɔ mtieyɛ na mekai abusua ne adɔfoɔ ɛsɛ mampani pada John Dramani Mahama ɛnso ɛyi ne paboa ɛde akyɛ mpanimfoɔ bi sɛ wɔn nso wɔkyitae ɛmɛtae Afia Scwazenager ɛne ne n'abusuafoɔ akyi ɛna wɔpɛ wɔn busuani sɛ ɔmo firi mu agya wɔnya kwan abusuafoɔ na mɛdo ɛkasa so na mɛkasa so mpani ɔnso ɛna da Zion Church ano ɛdi adodoɔ na ɛde anim noɔ ɛyɛ Ochaba papa nso si wɔte sɛ Afia Scwazenager papa ɛna yɛgya ne kwan no wɔde n'asafo ma ɛnso de wɔdɔ ɛbɔ ɔdɔm abɛkyerɛ anisɔ atai abusua akyim yɛntumi akɔpɛ yɛ papa kurabea eti abusua pere sɛ ɔmo santi yɛ edi m'anim ɛba ɛyɛ nɛnɛ ɔno ɛne pɛrifo na esi mampani dada John Dramani Mahama former president of the Republic of Ghana anamo ɔmo nso de ɔdɔ ɛne bɛbɔ ɛyɛ ɔdɔ mu ɛpɛrifo a ɛba ɛyɛ nɛnɛ pɛnipa a ɔdi titi bɛyɛ wɔ NC Afejokobo Abona AC Mampani Dada John Dramani Mahama Enso Anemo Ewo Afia Scwazenager papa ye yase Eti brother Sammy said why ya kradwa me pa cho ye ka bomna ye ma ye papa mo ni so akọ ebusie ya no Baby agree obia be the offering tete na nka ye collection and then your offering na nyom ne koso na audio offering eba yes swelling na ye nice so na ye di ye offering Obia sorry. Taking on a nice so. Offering board or any the best I go for man. Come here, I go for back. Come here. Somebody. The best say MC ne kasa no manya putra no meti. Se si o de amanyo ntofo o kire se ye nyina ye beto collection. Band ebo agofo man so bo. Why na mo pesi etie no? Yesre mo me nya na nya fe. Amamre ye ntutu. Se ye frɛ wo se begoro a no agoro. Ye mfrɛ wo a na watwe. Osofo kasa obia ye din. Osofo de ma MC a obia ye din. Ne pesi ye di tudwama mo nyina motie ne se anapedi e bai eno ne frɛ ne burial service. Na ye wie burial service no ebusua ebekɔ akosie. Na ebusua akosie wie a ne ye beye yie. Enti mo bai nyina ye besrɛ so bia bekɔ akɔka no baby a 130 pepepe ne nyina ye behia
na ya start eyie na nkasa enti mo amuni masante amamre no amamre ne se adechie no yakọ ekoye esiede ewie a osofo abebọ mpaye yebọ mpaye wie a yakosie na yakosie wie a ne abeye eyie eti eyie no yenyina wo ha bia wo ntoma ne bi ne ntoma ne ye black and white fra fabra wo ni bie no ne awo bia na bra na from 1:30 and yenyina ye hia ne aye eyie afọ obi anye di obi anye ko no obi enyini sika na ye beto collection band mumienko eba to ye so ni na so le yi wo wa for ye
Akosi ina yiwayo.